Pre to say girlfriend. The beer on Becassa wish will be more mono. Then your bema, nay your bar. We a free girlfriend. Minim say we do tea. Aha. Ona de buy say menye. Ti me kan say de tie pepe. Pani say de o sika gu ma so say menka. But o men kan say. Em say we de em say ne maame a. Ne maame. Ono was nya ne maame. Masa adonam pese. Say adonam pese bo kan sam hye na no. Okay. Na who picture na gram na be say ne maame anka wo be hu. Abusiafo o say fro adwoa krama. We ye presenter. Mo amhwe Sompa TV no. Oda so also on SEO medium patch or media so do catch me na making Akwaba radio na owo say ensem trofo e die sa ye ne ho a nyane maame to wono agya tum say nyane maame enti adwa ba bia wo no Nyankopon hira why na onye wo kese emfa emayewe emranti Omo ene na ene catch am bia ma on na bi wo de ba kra me nyo ma suspending no birthday 10 wo and am say ma suspending no say catch dey say every match ko na eno kro be ba ko me de embago ato no so aha me de ma wa wonye okay say be he wo so me so na wa kwaji akachi okay mami ko Shadi ho na Shadi fa enwum emie kwan emaye na ma Mary metrase one asopanyi justice na afede yemfa tofin kobo emrel kwamra daddy mami entio that's say de mu ye de birthday ikura bi ba na yem hihye ni ho sa cause you want watching okay all right enyu me to am birthday for ni nyina na obi a uti mi o se tomorrow be ye okay em dey ye panty ye nyina ye ntie bi Maurin fit be a dada kofare hoba. Aba. Namma wani pimprint be a any jeba. O mahine dubu achi. Forget the troubles that pass away. And accept the blessings that comes your way. Maurin fit be a dada kofare hobo. Tofiakwa. Namma wani pimprint be a any jeba dano. Unim, forget the troubles that pass away. Oh, and accept the blessings that comes your way. I no pay my ring fi say. Oni pay ye dear than any mochina. Ay, enya dear chemu, and no dear your body can sem keku. At your siphon say no rechemu no china dear beba. Me boy, na dear na bemebu, or china din kugu nebeshia no. Asemi yinti fe niji yetiyemu kanse ebe ya mami tomorrow enenanye yo ebe ko ya mami tomorrow fe niji yetiyemu kanse ebe yo enenanye ye eda to be ebe ya mami tomorrow fe niji yejisu kanse ebe ya mami tomorrow Sompa juma yafo munim ebe ko ya mami tomorrow. Wana wadi jidie tu wan kwan se mano Tofi wadi eniji ni ewrisi ebetwa bapachi na nko a enti senena owe bonyuma sister enchire se debia obe bonyuma na bravo eti sada de ponkwa kwantuo enena wo fura ochina ubesani o sister. Never quit to be a failure. No. Tomorrow by this time, I do my wushisha no one sabe can be tomorrow. Our dear now wushisha one sabe can dear tomorrow. Say a promotion one sabe can dear tomorrow. I can do some no tomorrow. Cause tomorrow. Cause tomorrow. I am there. What say? Wana wadi jidie tu won kwan se pomano. Sompa for wadi enijie ni ehursie betwa bapache na nko a. Enti senne
enna ye bonyuma wacha bedwafo enchire say debia ye very bonyuma verabo it said that the ponkwa kwent you brother enna na wo foro Ochina ubesani o maweninye wati so never quit to be a failure no tomorrow by this time Minister Johnson our dear will be sano won't sabe count dear tomorrow eya ware papa enya wade biara tomorrow ebe yo enya guest house wade tomorrow our papa ne free trade ampon tomorrow o sujani won sabe kan de tomorrow oyari ni ubenya oyari sa tomorrow be ya ma tomorrow feniji etinye mu kanse be ya ma o tomorrow hey amaba oduru asujafo no mahu se asujafo e wa ha no o ma ha se esresre mon sabe kamo de why oh sure se erade ti ase no papa no su bia nye de e de ayitwade be hye ohena no kwawra bia ne wa nware kora nkaye okay abusiafo se say de tofin komo eso na yadrui na eyasem kese na ne yebedi ho enkomo tofin komo no ene wato din sa dwene hu biem ansana anamona apese utu no watu e ba chotie ni o se wanwene hu biem a akire ubenu ho enne me se dwene hu biem o anopa se utie mi bibi wo ho a o dwene ho wo utirim aya woni nyankopon ko a ne bonsam na nim asem kora wo dwene ho ebi kura woni ukunu ene dadan mu ho ni awo dwene no wo utirimu no ukunu onim go etire empanyin se enya bofre ni apai mu ahunu ni ewom ebi nso a woni oba no ne dadan mu ho adwene no a o dwene no enne masam se dwene hu yie ansa na ade na wo pesa wo ye no waye anye sa asembe sori da bi eye yonko na woni nenam dwene hu biem niema ekoso wo tirim niema wo pesa wo ye ni awoye no wo summu ni awoye no wo han mu no me se dwene hu yie ansa na waye anopai sa woti sa asem we ase a umfiti prekope enye de ope na de bia wo ye no wo betwene ho ansa na waye enipa bebre dwene bibi wo won trimu a otu ho anamon wansusu ho ankyere obi a badanna obobena se manu me ho se me yes ade no but I too late oya ho hwe a enye yie ena me no be di nkomo e wo David fie asebisi wo David fie na abrante no se odwene ho a ka wanye enka sa na mo no nka wantu anopai wo ye bema warefo e na wutie me wo ye oba warefo e na wutie me wo ye ababa wa afei na wasisu a wo pese obobra wo ye abrante afei na wo fefe e wo abrabom anamo bi apese wutu no dwene ho ansa na wo twene ho a ebia na sa anamo no apese wutu no wantu efise sa anamo no apese wutu no obi etu di asem abre no onyaya enka ewiase wo di akonachi but or reverse wiase a enye ye efise woni that power wonim se yaka David a oye wahen kase na David a oye wahen kase no nsem bi sisi wo na busuam
na na ɛho nkɔmɔ na mene obedi David ye wo hene kase nyame bu fu so ebe si David ehene onam Samuel so na David bedi ade awie no oye niema pii nyame ka kire ne se David bone no de me de achew bad ma twe waso wo wabusuam eti eniema bi wo a esisi wo David abusuam a na ya so twe David so owo kakra na David awo no wanwo wo faako oni oba wewe oni oba wewe oni oba wewe ti toda na wura Bible mu a ochichem David ma ema woni omo woye edru ba bi kura so e de ne baba ma David because na adwen fufuro bi wo ni tirimu ntira enen koma ye bedie no dwene ho Samuel ngoma etosumienu etie ye dumiensa Samuel ngoma etosumienu 2 Samuel chapter 13 ehọ na ye bedi ye nkomo no afiri na edin bi bepiepie wo emu Absalom bepie wom Tama bepie wom Amon bepie wom Jonadab bepie wom sa edin ya mabobọ so akere wi no me bono tofa kakra bi mi wi a me mpanyimfo nso de wo de beba aso panyin so why ready a yenko 2 Samuel chapter 13 shall say free verse 1 kakra no ekoma me this say yetumri kakra Sawonguma etosumi no tidumi ensanchichemu ba akonko na David ba Absalom wonua ba fefe bia ne din de Tama tieni yo o se Absalom wonua ba bia eye David ba o na cha se Absalom ni nua ba ani David o mu firi maame ba ko na o se ababa wa ne din de Tama na no ho fe ana de esiye na bi akiri no aha David ba Amon epe no enti na cha se ajama o tieni ye etoda nyame boye nkokọ efa mojafra ho eti enkrofo aye ka o masem nyina ya abusua baako David ne ba ne Tama ne ba ne Absalom brekro no ano Amon so ye ne ba na sinimu ba anya abusua tenten aye wono na sinimu ne bema emma ho asem na ye kan na de na si ye na Amon wa adamfo bi a sorry enko verse 2 aha na Amon nua ba Tama nti hiahia no ma ne petu yare wati ade a eba Amon tirimu ni se me kondo mi nua ba me pese me ne da akono abehye mi mu na manya bonten so amfa nko maba wa na mabonten nyina no manya bi se me kon bedo na mo mia mi nua ba oye me papa baba na me kon do no ninti Tama nti Amon ayare o sheda patu yare na che na onyare o sheda ana de esiye na oye oba bunu aha senti eya Amon den se obaye no bibie aha na Amon wo adamfo bi a ofre no Jonadab okay David nua simi ba na Jonadab eye oni tifo yie Bible say na ni ate de no ye na o ka kire no say aha adenti na ohene ba emu a wafon sei da no peyi okay won kan kire me Amon ka kire no say me pe minua ba minua Absalom nua ba Tama tio mentiasi o oza Bible mu se onya yisu word bi ma obi se oye nitifo a kwan ofa so dada nipa so o se wo ye nitifo ti hwe kwan ofa so dada adasama but Jonadab yi oye Amon yonko ena wakoto se akoya dwena oda na dwo a wona akono ahyenmu a ma osore a ontumi na etifo na ofo ena obisa ne se aden wafo saa akwa no anwene ho Amon anwene ho otimi nya akokodro ka kire ne yonkun se
me pɛ me nua ba na ɔka sa asɛm no ɛkyerɛ abrantie no na sesenka otomirika tu no fo sɛ hey dabi hwɛ ana wani mojafra bade yenti asɛ wɔ ka kyerɛ ne na Yonadab ka kyerɛ no sɛ ɔda wo mpa so na pɛtu yale na sɛ wagya ɛbɛhwɛ wo a ka kyerɛ no sɛ ma me nua Tama emra emema me aduane ɛyɛ asɔpanyi fasi o ma me ebre ni hɔ nti wanhwɛ ana akenkan ne yedi akira na yentimi antoa so wonim sɛ Amon nim sɛ ade no a ɔbɛyɛ no ɛde asɛm bɛbrɛ no a ka wantu sa na mo no Yonadab etu no fo ka kyerɛ ne sɛ hyɛda patu yare na tonkra ekoma o papa David na sɛ David ba no oba besra wo a ka kyerɛ ne sɛ opɛ sɛ wo nua ba Tama ɛba na wo nua ba Tama nso ba opɛ sɛ ɔbɛto paano de ma wo na kwankyerɛ me de ma wo ni sɛ wo papa hyɛ ɛma Tama beduru fie hɔ a ɔba anye wo no nkwa ne baba ma wo bi ani fie a wo no nipa wo hɔ ka kyerɛ wo mo sɛ omo nyina mpie nkɔ na nka wo ne wo nua ba Tama na ɔnto na wopɛ sɛ wo san didi wɔ ne nsam ewiase ade bia wopɛ sɛ wo yɛ no dwene ho ansa na wayɛ na sɛ wanwene ho a ensunsuanso bɔne ade bɛbrɛ wo akyire no wobɛka sɛ tɔfetu me fo badmantie David abɛhwɛ Amon kɔ Tama abafie ɔto aduane ama Amon ɔsefa to wo nsam na minidi ama obi ɔwɔ dam ha bia mpie na monka prono ntum aduane no ɛda Tama nsa so a wɔde ɛma Amon no na ɔtwe no de ne to mpare so in fact yɛni hɔ ne yɛkɔɔ so deɛ wo a wotie mi anɔpa unim oye ni say from Bible say okoso aye saa no Tama ka kyerɛ ne sɛ me ye wo nua ba tie ne yo me ye wo nua ba me bɛma bia amfa no ho nka me da me ye babunu na wonim sɛ ye musuo sɛ wo bɛwrapu me ana wo bɛhya me ne me ada empo sɛ wo pɛ me a ka kyerɛ magya ɔpene so a mɛwaaw ama ɔse hwɛ aba me kɔn ho no mamfa ya me ho ntɔme hwɛ biribi ba wo tiri mu a ayɛ adwene ansa na wayɛ wate na nsunsuanso a de bɛbrɛ wo akyire no sɛ woni mu a enka saa mistake no nka wonyɛ Tama yɛ ne ho biara wɔyɛ ne ho biara Amon bɔ ne ho mmɔden yɛ de obetumi ayɛ bia ne nua ba no die tie si wa break no hwɛ efiri sada no Tama susa o susa na me bisa sɛ enti Amon na onim sɛ Tama no a ɔyɛ ne saa no ɔbɛka ana wanyene ankɔ na bra azɔrɔ bɛto sɛ ne nua ba Tama esu no obisa ne sɛ deɛ na asie ɔse me ankasa me nua Amon de ɔde ayɛ me ni asɛm ba azɔrɔ tirim ni sɛ me ankasa me nua Amon kwa bia mɛfa so a metua ne so ka no metua ne so ka metwa ne tiawa Absalom fanyansa kwan so kakra wodim sɛ wono ankasa ɛma akwa me yekum ne nua Amon yekum no to twene sɛ na Amon nim sɛ saa de no a ɔyɛ no enka adini wuo bɛba enka Amon wantem tinka wanyɛ saa de no anopa minim sɛ wotie me o se na kwai pa sabe no waboda mo ana
Wala no pay me bisawo. Adwene no aba utirim afa house girl na wone ne tie no. Wadwene ho. Me bisawo. Etise amon. Adwene ba ne tirim wa ho komo na me ni wudie o. Me bisawo. Adenti na aba utirim se. Akwada no a wone wo yira kan bom akofa no a obetena mo nkyɛn no a osi mu niema odware mo ma ade ni ko school no opesa wone no da bibisa wo wadwene sa asɛm no ho na bibisa wo sɛ da kro wo to hya no so na wo yire be kyew a wo be ye den sankwara nso nyem o mta anyem sa house girl no o mtiti fie ho no we hear this mistake obenyema ma wawa pa ba hwa anope se wo dwene pa enka saade no a wo ye no enka wo nye anope masab no se dwene ho ansa na ade na opesa wo ye no waye anye sa animguase ade babrɛ wo no wo yire mfi da amo wahia no wo anya hwe wantumi anhya na kono so ekowi akire no na wakofa wo nua ono ani nua ba time a ofa no wie no yekun no ka ho eti anopai house girl na ka kire wo say da ade a wo ye no mempe wo ya meka kire ma on strategy a wo issue enka nkyere ma meto ade we ama wo eti wo hu se wo kokrom ba na wa hyeda totɔ ne ma bi tɔ ne ma na waka kyense fa sie mama anhu dakro obekyew na ebi adwena seya kokopem se one ne yire da bedroom no na wanya kokoduru asɔre nwa na nti wadwene ni fie otimi sɔre nwa wano ayese de okodwo nso ono ayese okɔ private ne yire so da ne ho a na ɔde ne sa beto hɔ ɔde beto hɔ no nso asɔre no wɔhwehwɛ wo wanka se hu se wo yire sɔre ye no ayam hihyi aba so na wanti house girl a wakɔ akɔfa no de no aba fie a eti sabe house girl yi apia wakɔ akɔhye ne mpaase a wo fie wura do unfere afeda wo house girl na e control anopai sadie no yade a etete amanfo enu ti na me se dwene ansa na waye na etoda na memma akono sori a omcha abodamfo because usha oba no a what sika ware no no any house girl no wo ho no a ubisa wo ho se edie nko empa na wo pe no house girl no ho o shasie se o clean efie ho o clean ho o clean baabi a na wa beta baabi okoto ana wo he no wa ha we a wo de ma wo hu ho na upira no eno na ma akono no akosoro ama pesa o force ne ababa awa ne da but one day you be chill pesa o de sa asem ni hye wutirim wo de fa ne sa wa ya ekobe 3 years ni 4 years ni obi ahuni wo de fa nyame to nkyɛn one day wo yire wo be chill na sa de nso de ma ahuna na wo mkoko no se tie ni ubua obeba odede nti wo ye wadwe kwa so obebu nkotodwe wo ho a ubua oba na odede no bepi abonten efie no a wo mu no wani beguase aguase wo abusuam obi kura wo ho a na no obi story obeka kire me bema watimi akɔware wo ba ma Mary na ni nua ketwa one mother one father adie na ba utiri mu a wo yiri nua wone ne firi maame baako papa baako
One no da wo fie kro no amu. Ontimi money sister amane. Why? The money abonten. Anopa dwene wan sana waye wate. Na wanim gu ase a eba no se wunimu a ka ba ya hweye. Hwa adwuma no amuwo mu no. Adwene no a obi di aba no. Se mayemfa kwan bi so. Se omoto ade 100 cedis a yɛntwerɛ 70 cedis 30 no yɛnkyɛ ɛto on sɛ mo ayɛ akwan to on sɛ mo ayɛ akwan ade no a wo yɛ no yɛbɛkyi wo wadwene ho mebisa wo wadwene ho sɛ enipa a wabie n'adwuma na wo hu mmɔbɔ sɛ braba yɛ adwuma na wo nso nya de wo bedie no woni ebinom aye akwan a wafa nyansa kwan so opese ugu adwuma na investment anipa na ye no opese wo sign no mi bisa wo sika no a wo wiewia ne se wo boa no kura adigi adum store me ka kire pain store no obi so be wia wo begu enti dwene ho ansa na ade a opese wo ye no waye ebrenti mi twa asam no so. But Bama utie mi anopai. Wo yire ho ye wo hia ma bia ka wo ma a wo de wo ma ba wiase. Eti wo hu se oba no ho ahinti. Awade na gu mete wase. But wo hwan kwada no. Wodi mame mo amane San kwala no Nyankopɔn be hira omo papa. Omo be yeyie. Na won so be ka kire wo se enye duabɔ. Umpe stroke be nya wo. Because adwembɔne e wo utiri mu no stroke be kye wo. Ti asema me ka kire wo no. Me nka so obi a stroke kini bia na ye saa. Obi wo hɔ a eye yade na aba. But wo de Nyame betimi atena sia ye ntwa ha ama stroke a wo de obi anya stroke a 1 week no wasore no obeda dan for 15 years wadwembo nti na wonim Nyame be hira wo mana ama wakohia obi atu won foti se de wotie tofi nkomo yi aka che ne se o papa ye obone kora ohwe no nya hwe me bisa wo sika no a wode bre wo no me bisa wo aduane no omo ya san na utimi die omo maame na tika mu no onza omo ba behwew uhu na oba no woda ho so usu onza usu onya pie ya uva mboni njame boni ndi omo de becha wo ba fam no a woda ndi obeka ho Kasama say. Pese mi sun biem na twa na Facebook na nam ho. Kasama say. Abusiafo afutu a me de ma wo ne se. Sa wo ne wo yire ana wo ne wo kunu na anya. Enkwada no de to on ba bi. De wa hoodin betumi ne ya fama wo ma. Na sadabi wo da ho a o ma behwa wo. Na wanyini hu yi a wo be show ma pada wiye no Nyankopɔn be pija won ye mu bia wadansie bebre anopa wo tie me asori a wom obi a ode na to tankruwa mu no me hye obo Nyame be dane tan bi aba wo so a we didn't feed that because 1 minute. Assembly si wa America me wie na me come penyin for so. Assembly si wa America. Na nya obiara keke ni pakro no ye sofo penyin pa. Hwa efura de bo ahyase no.
remember me catch them ton. Would ya grow baby the overshiasi? I'm telling you, Adam Crano won him said your bonnet crescitiano. Adiabano, how am I? Bisa Samson or Bacachero, quite fast to try it. David Bisano Ferry Oba ninti wasakura kukum nipa Abraham bisade esiye Obeka nkyerɛ sɛ wɔne Sarah na fa adwene wie yo ba do wie no Sarah ka kyɛ ne sɛ Hagar pam wɔne ne ba ma no nkɔ na wohwɛ Abraham ogina hɔ na wosu ba nyame se ni Sarah aka no yo na nyame akasa obeden for 13 years nyame akasa Abraham ho da for 13 years osofo American asemi no amanfo kɔ ne nkyɛn wɔyɛ counselor amanfo kɔ ɔmo ba ana ababa wabi ye na adwene sɛ obetu nani asi no so sa ababa wa no na yɛ nkrofo bi na abɔ ne paa sɛ sɔfo we no ho din ɔyɛ spiritual man but wo yɛ pɛsɛ bɔ paa sɛ utimi di sa sɔfo we hwi ase a yɛ Tofiakwa wɔ America sika ye di gu accounts mu ni ababa wa ne se mo nha mo ho minim ni ameyo ababa wa no di sofo nachi more than 5 years kopim say one day or the software team Odina hwiase. Odinachi for 5 years. Kopem time of this of one hwiase. My Jane alliances. Oh ye nyina na record no. Na so for no atro nwoma bi. Nwoma de mi moni din no ho. Or can send me or say that night na nijia wonya free oba no hono and 5 minutes but accostino na de ye ne say sane mako sukua na enam say ya publishing ninti Sukufo nkwada no de wo mo nsa tene de maso ka kyerɛ se wei na ne papa akɔfa oba no ekodura kyire nkwara ne se suku no ye nkobiem na yiri ntimi nkɔ shopping ontimi nkɔ se opia bontin se no obi kana asɛm na ne nsa kora tene na kɔhɛ ne so a onim se ne kuna asɛm ne ye ka Anopai sa wo dwene pa nkade a wo ye no nka wo nye ababa wa u play cars u date mema be 5 what me ya survival for be 3 years wo se wo ye smart ya be che wate onim gu ase beba abrantia oswaha oba we no waso no adwo aba no waso no akosua no waso no abena no waso no akua no waso no ya no waso no afia han ama han bra baba so twɛn and then the HIV crowd they say unya duro no
na no baabi a me yɛ adwuma ana me kɔto sɛ bus kɛsie bi si hɔ na wo sɛ bus na ɛkɔ nkran no ayɛ wo mtimi bie nkyɛn sei ana sɛ mate ni no wabie car no saa nkyɛn no ayɛ wo mde nneɛma gu wo sei ana ɔda hɔ ana ɔde ne nsa mienu ahyɛ ne boxer ho na odwia na akoya fe ne se nam sɛ akoya bibi ha no akoya dwia ne yira fi so sɛ me ba bia na me tana me hwɛ asema me kan me tiri ma sɛ akoya mate ni wakote baba so na wotum sɛ waso na japade nyina agu ne nsam no wɔposa niema ano anopai mafutuo ni sɛ dwene ansa na de bia wo pesa wo ye no waye anya sa bra no a oni no deti a mo pesa mo ware a wo ex ahyada efrafre wo wahyada eka nsem gu asum wahyada ne wudi nkomo na waheda eka wo niema a mo tayo no onsa onso waja wunyansan wa akire wani agia tresa S girl and now S guy egusu na ni di machi yere ho ate na da be pagya no obaka se tofe eka kire me anopa me da wase se watie me nyankopon ya adoma ena anwumre ebo anwumre no nso a 7 pm kopim se no watwe ebebo no Apostle Paul Kofi Ajekum Sompa 93.1 FM obeba be kasa ewo ho tie de meka no enne kwasie ebo no nso anwumre a Apostle Paul Kofi Ajekum otate nka wo omanhene ye wadubu achi show so Thursdays bia Wednesdays bia otate nka ewo na menim show so nyansa ye ni tirimu ma be enne Victory Outreach Church obegina wa anamu or the message bi ebemaye enne 7 to 8 pm enne anwumre bomoden se ubeti no na wani beje ankasa na onsem pi edema Extra Comfort Limited omada Roma ena me di show yi ebrel omada Roma ena omode tofin komo ebrel comfort ade ehia me yese wo sori a da mattress ye papa so wonya adwuma e wo mayanka but wo de da bia wo beso da ye na ntwie pamo adan mi bisawo da bia wo yire be da sori wo se ne honam ye ne ya wankasa wo da sori a na wo hunu ni a wonye Extra Comfort ade mattress ya eye papa king size queen size double single ni nyina no odibia badwa so na ne packaging no se wuhu ahu se yes owura no na ne abie factory no ewo kumase he ya na owo workers ya oye no ha ye nya no baabi ne de aba etu onim yen standard no toda mattress bi ho a wo da so a obi a ne dan ben wo bia ati se wo ye bibi wo dem ho woni oba hye dem ho no obi a wono dane dem no de ekoso ho bia no oti o mattress nya o pack kan yes because ni padua no se de nyankopon de man na hoden wo mo nti wo de to ade so a ekasa nti wanya mattress a ebeji weight ni bia na akoto mattress bia hunu aha eti ema no ene mema no munhya ase ukunu enye Extra Comfort mattress so na moda ka chen say onsesa no tobi ma oba na oda so a watima sua de yi frey 0244 853 036 0244 853 036 and answer 0242
810 705 0242 810 705 Extra Comfort Limited edi sa mattress no abadwa so wo sha ase se wo ka bibi se ya na call efifirifie ba mo so mutobi eyeye ti ma no mo so mo mpesika na mo ntobi na mo kunu mo na so na ni gie no nye o mo nko a na age aso bani Tofi ati say Awurade adom ye pa na onso ho te say Awurade kura me dwene ansa na waye dwen ansa na waye Tofi mamenko Amstead University yeah we ye chi heye na ya ben wo mu autonomy ho minu anu bi o ha me pese me chia wo mu Mr. Samuel Yakubu okwa asore wa twema makru SDA Church Fe ura John Connie amufa anano mishia wo ho ma omo ye madoye pa ifo nyame inhramu ida wase Tofi na anano na aponche ba ma ne ba okay ba ma ponche ba ma ne yire ti hwa ya na ne ba ba ma ba ya o say ma o say yes o say asama me be kan kire wi say oti ase a e masempa sa wan ti ase dia me di agro adwenbone aba abrichi etrim na ponche ba ma te ho no o say da dia asem no o say me ne ma na e di nkombo o ma me say asem ben o say ma me pe won person ka me na oda o be so ofro no person me na oda me person me fro o se na e be ya e ma e be wo no nyina be ka fia ha ya na ma me no si fro se mfun ba na wo kan sa no o ma se me kan se wan ti ase de a me di agoro o se so ampo sen kanya se ye mai nyina ko di abonten ko fo yo mbasabasa nke me nyina be ka fia ha Osiane wati ase nso dia amasempa na ponche ba mate ho onka bibi ntia no wonim se ne ba no ka di agoro ohun ya ne se ne ba isi o ma me so na yere so ofro no no aye ne fimfina Tofi be pem ne ponche ba ma ne ba nka da na omba na omo bo no na otumi pem no pan te se ho a wonim no bi se one na twekora oye ne ban so oye no kora agoro ade we dia me ka di agoro asa me ka di agoro asa me nye asa meye se wan hunu ni ye na ne hese wo ye wanya a obehu na ne e besi asia wie okay Tofi se obi sha se odi agoro bi won phone so o chati ni pa bi won phone so odi nkomo bi won phone so wa hia obi asa agoro asa adamfo we their friend a Facebook friend a way friend a way friend na wa sha ase nkakra be kakra na ekwa achiri be kakra na ekwa achiri that could be ubon say wa send picture bi wa send video bi owi a na wa send excuse picture na video na ode baaye no o sheda pa ai oh yeah sorry say nanka ode ko ba bi na e be fa o ho nti o se o fa che no enche kura obesa be no abedi sa ade no ho nkom na ade no wa delete wo hwei na etesei asa agro asampa asa agro Tofi se de ye de no di sa agro na adwene mu no na adwene mu nda ho pa ni baba no ho so no otwempana but wo hu ni baba no ho so na ede ni nkomodie ni niema bi ananka osusu se ontumi nye na ede apia bonten na apia bonten a ubehunu no na Tofi wanim wiase a no aba enne sa niema we a wo kan se amon de asa agro asampa sa nanso onwene se na ade ya mi yei se eso antumi ankata na pia den ni besi ya how pass say no se na emesi ahyehye niema no me de lock bi ato me phone so me phone no kura eye fingerprint
Tanya me nsa obi antumi hu. Ti se me yere pa betumi afa me phone. Akwa read the message there. Enya no kore. Tami kunu pa betumi afa me phone. Akwa read the message there. Enya no kore. Even me ni me kunu na me ne me yere won pa so kra na person me communicate other part nipa bi a me ni di nkomo a asa agora sampa ontumi hu. So Tofi na ni hwa me na o de phone na chi ahwe no. Wo a wona dan pa so na ni mu hwa wo. Na phone na chi hwa wo. Ono wo di nkomo nyina ono obi foforo nso di nkomo e wo phone no so. Okay. But bambo no a wabo ni nti onum sanya ade a bibia betunya pie da. Ba na ndini se sa phone nyina tie wo. Se wo de koso aye yere wo ho. Ko se na wasi abo phone no ho ban no de. Se eyira kora obi antumi nye. Dabi. But bibi di wani mu ba. Asa agoro asampa. Osofo atumi ahwe na sore ba ma ne ho adwen bi aba ne tirimu a de wotie nyina woni mu ni se so onya sa baba wa no ne da ho ato no emfa ho ni bibia ma ne tirimu osofo kofa fon so prepare sermon na test a wakoyiye no sai kasa kire no sa de wei enye osofo ntumi en control ne ho Nyame be fa kwan bia so akasa che ohwa na safo ba bia wakoye saade ni bia me ho abasam na abesi sofo nim na sofo asiesie Nyame nam sa kwan no so kasa che sofo se adwena aba otimfa wo ahya yi ho ojumtu ni yi ho wo clerk yi ho ade a wo pesa wo ye no eho bi na aba no o tweriye azopanyi uni metum nkyene no me wo ababa wa bia me no adi nkomo sofo a o shira woni ni kuna wade so wedding no wedding no a sofo no ankasa na de ni nsa gu won so shira wo no oni ni kunu ntama ba asem na wakosofo ho osu sofo de na to no ko ho na ni ba na ho so no okisi no o se o ma ne nwe no sese de sofo no gina sese no ababa wa ne se sofo na wo be da we me wase wo de ma me nwe o ise ada wo no mienu ntam ono pese wo we ababa wa na ababa wa nse sofo se me ba sori pa mo wa we me de ani aso social media for na nya time de wa kan ma me nwe o aha o de be yo kra ma no pa so aso panyi yenko na ma hu se time no all right ezi Tofi hwe ne wo kan yi ade bi wo ho a me before yen hye dan nim okay psychologist no esua pa se obi nya asem na ya ware sem na oba na o ka asem no a kire wa area bi wo ho a o hya se wo kwa stop no so we expert so si ni kwan so we are sorry panyin so we sofo se position bi a ukura engage obi ama wo de na betena wani mu a o ka asem asem bi wo ho ense se utie okay ko na ne hawo no a wo no a utie wi a ade wo be ko ba bi abe mo anya do ama no enti enipa pi aye saade no a Tofi na ni be ba no ho so no na ade ana nka onim se ensie ana isikro betuma ba ho ban no na asi na wantumi anya ho hwe okay Tofi ehimfu pi agwo mo ho animu ase a o ma twitwa nsa ase de acheche ma ya o ma to amo mo na Tofi o mo de ache jai yen sa ase de eni ho agro Tofi asase na bi soft David na wo de no akoda wo ni ababa awa no akoda ma wanya wo video wanya wo voice wanya wo picture wanya niam bi a obetumi de abekira bonten se na wo ya me boyfriend me na wo twempena na hwa ni mo nya mo a wo enti ji sa wo twa asase nya sa wo no na charge wo say na me pe wei ogoro ho aso me run about no beka so ope ana mi ansan ka beka se mpadum enti se nana wo ti akonwa so na oyira chi wo ne se enson na wo pe wo ba bia ada na wo nsi akokodromfo ni ntofo mo nhwe oba wo de nyame somra ne de bia enkan wo ba hwe oba bia wo ye ne ho ade a eye yiye na maya na edro yumra wa woro ntoma gu hwa hye t-shirt ahye che ahye kambu na woni nam ntokuro mu fifi a na bibi bo omso kwado mtimi ja bibi di wani mu a eba wan hwe yi a ejapade kese bi pa wo de mfie mu na peye no akwala keto bi be ka che wo se fama no wan fama no a wani mu gu ase
You know, for Simamina, Tofi Mammy Mraba, which are okay, Mr. 1 minute. Because of time, you so by a direct and go for Pia Bound sense on the Peduma. Uncountable. P. Uncountable. I'm crying a dorsal. Tofi Mammy told you, Mampen, for no four. I whom Tofi I whom. Say a nipper cross certificate, pair the Peduma. Or say, yes, one man, no what that. What fun a Juma we say a person to a cat to a person pay down tea. Yes, one man know why you say. Oh, what win him? Why are no friend of so no a bonnet talk. Now, why you say what the name can Sabi Jimmy Samsa, Obehuna, Nani BCS. Now, by poor bar. For a Juma who quabon take or pay, a drum wow, coffee, a Juma muha, bear crack, or Casano Juan, no I hear the say, Casano Juan, no I hear the say, want to be control you any view. Jimmy Yanam Penny for a radia, Madama Pajamo, the Marquina baby no. Say, Marcono Brumo, Yerano Sonamun to me in Tenacia. Munja ye, or Maba, Mono, what you may move on. Now, a one someone I'm quamu bar. A beg who anyone say. Matias Opani, Medawasi. Wait a minute, when it's a masu quem, but Fatchemi. I was here for Meka say MCR Fono at me, I Bibia Kama, 80 Abefa course and so Kakra 0551931931 0551931931 0548931931 Breswan. Me fasa course no kama and then so ye ne owura adwuma yi eye ne dia ye ne betwetwe nkomo ntina mpese twetwa niema so taw ma Mary mami ntiu 7 minutes yo ye de radiase etiefo nyina nyame enhira mo pa mo amowa achichi ni bencheye Tofi emse etoda ya onso sifri ukan na fofo trotro ni bi na yen ya trotro ya fa ba bia na de ahia yen na make na sister Lydia entwi etimetim trotro mu tim baby me chi ano a ma Mary am see you me pacho maninsi he ya okay the old Tafo worship center what mass wo ya nwumtuni sister Lydia entwi nyame onhira pa okay ewo nkoma one me boye ewo tasi ne nkranhye omo hya ye nkranhye o omo ma ye hu se ni aye ka no omo etie pa nyame nhira tiefuo nyina Tofi yadase anope dwen hu bio anase dwen hu yie ansana waye de watu anamono watu sa anamono sa asemi a ye kan adofonom a mutie ye sabre abeye bibia medwen ho atans metenasia me se wotin sem bia wo se antinipa no odwen akire wanwene man ka onye ebesi akire no odwen ho ana ka onye wanwen de ebesi ade a oye no achi na okenkan trosem a mefa assembly wo Proverbs 2:11 mebusem etimienu chemudu baako mayira okay mebusem bepesa me de saa de no ehya ase ewo asem a ye kan na esi so dua mebusem eti mienu iyimu dubaako ekoho no ose na se nyansa eba wakomemu a nyansa ba wakomemu a se ne atwosem na kan ose nyansa mfiti ase eni nyamesuro enti onipa bia nyame na abọ wa wogitum se nyame na abọ aba asase so no ade edi kan a ewo se wunya ewo nya eye nyansa tem bia ade beti na ade besan bia no ewo se wuhu se nyansa ewo wakomemu edu no se de se nyansa ba wakomemu na nimde so okra ani a na nimde eso okra ani ka nimde eso okra ani a nimde na bi ni ya chechra no pay to get knowledge of something
adwempa bɛhwɛ wo so adwempapa sɛ basa o realize sɛ nyankopɔn na bɔ wo nti o sɛ wonya nyame mu nyansa afei de edi wa ɛba wo mu yɛ adwempapa na kyɛ sɛ adwen na yɛ ka ho asɛm yɛ wɔ papa ɛne yɛ wɔ adwen deɛ adwen bɔne nti sɛ wo pɛ sɛ adwempa ɛba wakoma mu a manyansa eni kan enru na basa adwempapa na ɛbɛhwɛ wo so na entiaseɛ nso ayɛ dɛ abɔ wo ho ban na dumienu ɔse na ayiw afiri bɔne kwan mu ebeyiw afiri bɔne kwan mu na kyɛ sɛ adeɛ bi a ɛbɛba wo mu bia papa wɔ bɔne wɔ mu na mmom sɛ nyansa ba wakoma mu a na nimdeɛ ɛfa wa saa adwen papa na wanya no ɛbɛbɔ wo ho ban na ayiw afiri bɔne kwan mu ɛne onipa a ɔka nsɛm akontonkyi ho enipa uyonko nipa na on say tama nia okodada ni nua ba amon na danfo ene hye ni kutupon o say mami nye se no ama ne ho nyansa ni onipa oka akontonchi ho everyone a woja akwantene ne ho everyone a woja akwantene konanti esum akwan so no ho na wona wani gye bone ye ho wodi bone akontonchi sam ho ahurusie na kyesese adwempa eba wo mu a on sa ne ma nyina ebeyi wafri ho na wontoa so enkoye saa bone a aba wotiri mu no na emfa ensunsuanso bone nyedai emrewo enu nti anopai dia ye kan se dia aba wotiri mu no bibi ba wotiri mu na enye pe bomodin a se obemma nyansa yedai aba wakoma mu na abon ho ban afri saa ne because one sin leads to another sabone ne bana utisimu pe ebeto aso a na nsunsuanso no de animguase e na be dey ebebrew esan sese wo twon ho free de edi kan ho na kyese nyansa na ayedey abo ho ba adwempa na ayedey abo ho ban na yiwa free niam bebre eniam bebre mu enti papa wuti on se akoda na ne ho adwembone ayedey aba utiri mu no se wo hye ho so self control eyade bia nyame de bofra yen se wanya ho adwuma de ebe yira kora na kyese wadwen no kyese wo conscience na ayedey awu ene ne yeka se dead conscience wo conscience ne awu enti bone bia atwamu bia ebedi wo so na wunya tu na asimu pe wo de akoda na ne ho adwembone aba utirim na uguso odwen se ne wo beye a sabre ya ye kase no se wunya tisim na afa akoda ne pe de edi wo nyinsa ne beba nyinsa ne ba one sin leads to another enti de beba utirim se no animguase e beba nti mame nkoye dai mame nkoyi ntungu enti samre papa a wo fie wa abusua responsible man sabre wo kra wo yira na wo nenam hospitals akoda bi ahia wo baabi na wo nenam hospital teacher ye de akola be hya wo nsa bra panyini a ye se kira akola na de na kira ne kwan pa no onfa so no awon sa sabre adwenbone na eba wutirim adwen na wanwe hu bi ankasa ya akoda emfie dumienu mfie dunan wanwe hu na akoye ye nti on sa classes kura wunti member tambia wone nam mfikyire wone nam hospitals na wutwa wani ehwe wachi na wutwa wani ehwe nkyɛn ene nkyɛn ehwe se obi hu se wone akoda no ewura baabi nia wo dwen no dwen hu yie dwen hu bio na hu ensunsuanso a ede ebebrew na ye ka said ye Tofi okan ye no managers and subordinates na aba mitirim say subordinate no on say manager nia one ne wa adwuma mu ho adwen na eba utirimu na wate asisa adwen mu a wanwe hu ahu say ede adwuma seye ebeba no hwe ba bia adwuma ne nam nipa ba akopenti hwe problem a okoso ewo adwuma mu ho a wuntimi enka sa nipa ninti hwe nia ekoso wanim onyam ayedai abafom eno nti
nia wo kwa akoye no bɔ modern sɛ wobɛdwen ho yie yes oba no chitiw wahwɛ no school afe mfie mienu mfie miensa wafiri wachi akɔfa bɛɛma foforo ɛna wote hɔ saa bere ya meka sɛ wo dwendwen sɛ meku no bra dwen ho yie okay na enipa nyaw na obo onipa just go your way na mom sɛ wotu saa na mo na adwen na about him sɛ wobeku no a wakɔ sese kan ato hɔ wayɛ wotuo ready what time sɛ ebre wei ɛna saa nipa no ɔbɛfa no kɔ na ɔfa no a ɛhɔ a wobɛbɔ ne tuo pay mesrɛ wadwen ho ne yɛbɛsi wɔ akyiri wadwen baabi a wobɛda jail na wobɛkɔ no wadwen ho enti ne aba wotiri mu anɔpɛ yi a yɛne wo kasa yi yɛsrɛ wo sɛ dwen ho eyie na saa dwen ho ebio ɛnyɛ sa at once wobɔ ne tuo obɛwu na mmom wobɛda jail the rest of your years ɛni nti aban mra wontimi mfa nhyɛ wonsam wodi agyae manyansa emra wutirim na adwempa emra wakomam kɔ baabi gya no hɔ enye ono nko ani oba o wiase enye ono nko na ebema wabrabo aye de asiye fane sɛ ɔyɛ agyanka bi ɛna wahwɛ no ama wanya baabi asie nyame obɛhyira wo na ɛbɛgyew every bɔne kwan mu ɛbɛgyew every ɔhaw mu ɛbɛgyew every sɛ wabrabo ebesi enne ne kyena ya ɛwɔ saa anamɔ na opɛ sɛ utuo no sanse bɔne baako ɛde bɔne foforo nso yɛ dɛ edi akyire ɛyɛ dɛ ɛba ɛni nti yɛsrɛ sɛ dwen saa ɔhaw na ɛbɛba no de humiliation anamɔ na wotu no animguase a edi akyire a ɛbɛba ɛwɔ fie hɔ kyɛ sɛ eniema a edi soɔ tantan hwɛ eniema a ɛbɛba wokɔ social media wokɔ sesei FM stations a tɔfe ensɛm a ɛkɔ so ɛwɔ FM stations na no na ne nyinaa so twa besi papa ɛne ne ba na baako bi kura de sɛ ɔno a ne breaking ne ba ɔno a o ne ba na wawo no ɔno a na e breaking ne virginity adambo ɛna wa akwala no aso ne dem ɛna akwada na tie si dwom ɛna ɔde akɔ station wɔn tie frɛ papa no afei na ɔdomedome akwada ne sɛ akwada ne pɛso ogu n'anim ase wo akwada we wunye yie da ampa nso onye yie da because wo ekwan na wo de akwada no asimo no de ede ne kɔ saa enye yie ekwan no so enti anɔpɛ dwen ho yie why nia wo watu nan asimo no ekwan a wo de nan asi so no adwen a aba utirim adwen a aba utirim saa bre sɛ ubekum obi adwen a aba utirim saa bre wakoda otifia one ne ebeye bibi no adwen a aba utirim sɛ saa bre wo fa emfikyire hɔ na wakɔ wia obi eba ode no nipa kro wa yetu already me pa cho san wate store no emu niama na ewom no wasese nia wo koyi eni baabi a wo de befa eni baabi a nia ebewieo eni ticket a wo de kotwa akwa abrochire anɔpɛ ya agyan saa dwen no dwen ho bio emfa wo nkowie yie na ede anim guase ɛna ɛbɛbrɛ wo eni nti dwen ho ebio tofe medasi ma Mary medasi abusiafo mehwɛ me time no dia 9:16 I was here program yi 10 o'clock me ne baabi a abai for isubedi nkɔmɔ I was here for course eti mesre mo me panel members ayana mabonitaw amami eti me ma obi a 5 minutes the opposite o ka bia no try say obetumi akanisa ede amami me fasa kwanya we so na ohinkasie bi etie o se me nua baako efe na akwasi wo adwuma wo mekom na o se ote osisi a no ne otumfo sama hene de sama hene okay otumfo sama hene ne din de nana osei kwaku a otoso miensa aha ena omutie yen live nana piao onkwaso medase uye program na empanyimfo se num agi nkonya o se da bi mintimi nsore just meti Tofiakwa nana
nyankopon enka ho. Minister Olmai. Mamintio. Yo, Olmai wedding show. Anopay. Na yama ya hefo ne yetifo nyina so achi. Aba anopay wedding komo na wakasa. Na asam ne se dwene ho biom anase dwene ho mpre no. Na obroni ka se bi say the universe doesn't give you what you ask for with your thoughts. It gives you what you demand with your actions. Owura bi e friend of Steve Maraboli and o ka asem no. O si wiase na ye wo no. Emfa niema wo dwene ho no na de ma wo emprempren. Nembom de watu ho anamo. Ade bi a wadwene ho a watu ho anamo no. Eno na wiase no de ma wo. Na me pese me kire ade bi mu. Obroni ka asem bi se thoughts any spontaneity. Na thoughts ne ye say adwene. I don't know what say an idea or opinion produced by thinking or occurring suddenly. Adwene. And a spontaneity is obroni betrim say performing or occurring as a result of sudden impulse. Na obi beka say na branti die no wo chirichiri mu. Adwene bitimi ba wo wutrim. Second thought a wo benya wo ho no. Eno ho asem na ye kan. But say when to me anwene mpenu a ena obroni be friend says spontaneity ena akoye ho adwuma no. Akono no bowura wo mu na wo so ababa wo no mu ti ne ntuma mu ene die no. That is the spontaneity. You didn't give yourself a second thought. One nwene ho say de wo ye no osofo bete. One nwene ho say oyire bete. One son, you know who says society in a better yet over radio so over TV so spontaneity no am one, you know whom. And pay the air can I say situation be a won't be no give a second thought about it. Yanko decision making. A jini be a woo shire for a brabo hono. I was so what tenacity who say. I'm koni year a besi saying. Okay. Papa, e bere bi ne ye okuro da bi mu. Okay. Ena na wo se ye ba kuro fufuro bi mu a ye Sompa. Na anopai bi nu akwa bena nwom na na oto no. Ba hwe no 122. I mean tutu amama kai sa da bi nkomo bi ye di okuro da bi mu. Okay. Na akoba se e wo se me papa e take harsh decision bi. Enti me hwe me papa no na mtim se ba bia nyame ya pagya me papa dru pa owura tofi be take sa decision no na no odene I mean now but me nua Shadrack at nyum bi that tomorrow nyum ya na me nim say ono wan nyame kasa che no nyum tu and it was the best decision ever. Papa obi a take decision bi ama ne nsesi fom wadane hiafo wanwene ho mpire no yeah. Obi a take decision bi ama ne yire ne masra no wadi wa nwene mpre no obi a take decision bi ama wa bofom to they say wa serefo wa serew opani proposal bi e de abre wo no adwuma bi business bi a wo de usike ko wura mo no dwene ho mpre no wate yeah na wa nwene ho mpre no a wa hwe ya obetofom ye ka last in men. Olma na man no kra kono na wo soro che mema no sa house boys ni bi so e the report wa ba say mami phobia nanom bi omo na omo te no so e hye omo ne omo da wo fie omo madam me na me kam kire wo abra omo boss wo ho wo sini kunu be me mo ayemre entini house boy no ti fie ho no e no wo hye ne da it's what they haram me so be kono house boy bi fufuo su nam che papa na wo ba akonhoma no because ne be me mo odene Sompa na me ka tro man. But ye kasa asem we a ya na ye limited to emema nko a. Ene de me so me kwama emema no. Se wo wuti wo no. Wo ne ababa wa bi na otifio se wo we no a. Wo yire no wa hunu eze ma no mu hunu o mu nka ho asem o. Dabi. Abranche bi no no wo security ho no. De ohohoro ka ma no. O yire no so afadwene se ono so be ma ono so awe no. Nti de ekoso no no. Ti ateka. Na the can say
wotena sia dwene ho said ye wo ye ntie be wie wo sai wo 10 minutes pleasure no ma crowd say 5 for ho me de mpo me de 10 say ya na empepere ho kakra bi cost nti no wo sa wo 5 minutes 10 minutes pleasure no wo ko boka 18 years abrantie wo sisimu ye wo desa kokono mi busa wo ebra wo beye wadwene se wo de wo ba frompa no wadwene ho se the next 18 years no wabua ho se wo behweba amrantie hene a wanya ne ba because se wo ye bema na okoto pa manyi nsen ba for 25 years enye 18 years na university ni kro be wie kra so no asan ba ye toso just on asan mani sika nti enye 18 years aye for 25 years oluma me da se na waji wani so on sadie we ma nipa bebre aprabo asesa na radio stations nipa bi mu a omo society mu na ehuna mane enra bi frɛ me say ai ye mo ano ne ade nam simo ye beboa wo na be ma no a wo hye onyinsan ma wo ne ne kura mofra 4 no eze o wo ne fa me busa we sa question ya fe no wakate phone no obakate me friend 4 times wanfa hwe abrantie bi a o se wo pe no a ne suban nye no enye obia ne ne wo adan ya ogina so nti yese wa pagya nade aye bawe aye tawe nti no ne ho ye ofe sabe nyansa bia ne tirimu a wotim betimi de atete akora we na ono ne kwakwa bobra kini ho mpire no mate ye na fo wano sima me olma anopai me kachira baba we bi a wo de hook up na wo de asi wede so se wo so we smart wo ne memma se wo ho na eda COVID-19 ba ya pagya ne nti no wadwene ye wo se HIV ne ni ho wo be fon en se praye dwene ho se ensa na wo so ti wo we no wo kidney na wo be se no na papa ma men ka bufo ho asem na men fama no nsi hwe wo bufuo tantan bi na aba no a wan control ho a wo pese wo kasa no wadwuma begu na me kire wo kwan a wo be fa so asi abufo ho kwan se wo bufu na wo pese wo kasa asem na aba wonu no fa paper na wo de atwrogu so the next 10 or 5 minutes san fa paper de wo pese wo ka no san twro the third time san fa paper any pen natural so we compare the three a obehwe say de na dikan na no hyepa de tosum ye no na no kakra de tosum ye nsa no obon say adwo enti saa asem we na nka akwa kire wo boss asem we na nka wo ka kire wo yire keja be tofie ho oluma ewrade nsira ho mate me da se eno ana ababa wa bi enkoma woni mi di na no akoyi nika waka kire be mo ne tie se mejawo sabe man so afa no wake up ena aye no so asem ena sese opese obo no homodia no kasa asem no okan no wanka ni but akware so so asem no no ho okay kwame Tofi pacho 5 minutes na de mfancha be ne monitor wo de taw ye monitor ye beto aso next week e wo ba bi foforo na Tofi nim se ba ha nyina se live band no ubia nka ho ase kwame live band na wachi te nam kasa imawura be ba ha me abedi nkowo David esi am too many hwe na mu ba bi live band wa ha anu mo live band wa ha na yo no ni se ni ya ba bi akọ anu ano no se dia ha ya asem no ano waka no silent night se de silent night 40 jai ba bi akọ ne fe be kese se distance no mu wa ha dwene ma se didi kwan wa masina junction mentwa kwa me didi kwan akora nwa Tofi na yintu atiefofu okay isan se nkrofo bebre ko issues bi mu a eduru bebi a wan kasa wotena se na wohwe nipa ni dia hu se wanwene ho yi yeah ukai mre bi a chebe 10 years ni akọ bi a no mo se ne girlfriend ewo Pauline no so university a okukun ge no yeah me kai sa story madam fu nurse bi nya kwan ekọ ankafo okay na okọ ankafo no onya kwan kọ mo prison ho okay ekohun sa akwa no
Koto bema no. Adam be 10 years. Adam sa. Oba nti enkomodidi mu no. Ena woni akwa ni di nkomo na akwa ne ka kire ne se time a saa adwene ni ba ni tiri mu no. Ka wo kususu ho a kire na damfo bi. Wo ko ye na damfo ni ho. Bonsam opeso opiepia wati kwa asa. Bonsam plane no koduru ba bi a wanya obi obetumi aka na asema. Ono a lady ni say oni akwa ni di ngakwa ono ebusa ne say nti ugidi se mesa apie biem. Arehosem. Ba man ka wote ho asa bi watumi akọ school kakra. They say busa obi say ugidi se obetumi apie biem. Na de say ya ne say ye de ni koto mu sa no ne maame nso awu. Oh, maame na oye say obefa lawyer kakra man say de bi a obetumi apie ne maame na awu. They say ne need aso nyina aye dey asa. Oba no nso so a waku no. Oni ni ba. Into lady ni so obusa ne say sisi pa de pa na ba wutiri mu a opeso ye. Na osisi nkonya kwan a obeku no. Na lady ni so ka chen so mani nkuno ho na bia na me beboa ame ayi. Tofi, the secret is that enkofo bebre wo ho a odwene positive a odwene negative. Say ade we na me se me ye on sese hunhunu sade na me ye no se bia enei se manya phone ye a ekina se phone ni free me nsa ade na me ye mede ebi ni nkrofo bebre ahwe ase a omobofom hwe Tofi nkrofo omanye sika bi adwuma no se omo adwuma gu ni bedi nkomo no obehu se wo ya ade bi a wanwene ho na ma na adwuma gu ye ene ewi ase so opese udi ye a ade ba ko a edika ne se wodwene bone a na wadwene papa se wanye sa ade na wo ye wi obeka akiri die nti ebeka akiri ni se wodwene papa nko a se o mabi adwuma ebia me de obi ato ano me fan se obi abi adwuma de Tofi ato ano o Tofi de adwuma no obe ne kama no wayi nani no wada na so obeba na adwuma na guwe eno so ya sa eno so be dey nti wodwene bone no na wodwene papa eboa me nipa ya bara boko. That is why accountability ho ho oh nti de ye ka kire tiefo nyina ne se uti wiase uye bibi so wo hwe na buru wadwene wonte ase so a susu hu kire obi. Okay, sometimes ebi no mafa ne say ai na me ko ka kire obi ebi ase na obeye na me ko ka kire obi say na obeye bra enipa nyina anyepe wo. Okay, sister enipa nyina anyepe wo nya wo ferifo bi nya obi a wogini die ba akupe bi ne susu hu kire no na ebi obetimi amu wadwene bi a emfo hu koduru afiase. Yeah, hwe na minister ka asem bi say eduru ba bi na pese o take decision bi na mete ya nyina na mesere de ntia na mesere ne se hwe aka so ono kwa na adwan bi anka decision ni gebia wan take anaze nko be take kra gebia otwentwen so o ti ase because eduru ba bi na Tofi afre me kwame see o se masa o hwe ne se aha ye de a ye mfamfa ha sa aha ye de a ase we de mo kofa ba de a so ti ase enti eduru bre bi a wo hia wo bi sometimes obi timi ka se obi nyu obi masa obi yu obi papa obi adwan wo be kire wo no se wo tena se na wo sisi ni yi a ohun se there be nam kan se nka me ye ni sei de but ma me ye ni sei wo be hu se na boa na di nkonim di aye de abo abrabom se won hwe yi ni nipa na wo bi adwuma afa wa wonya ye wo bedie no adwuma ni gu a wo kwatena fie o wo yire no ma be de papa bi kan se bi kire me ye frɛ ne Sadafo. Okay, wonya ne ba bi ko na wo shop bi a no mo ye nkunya omo nim bantema pa no saa time omo na ye saa nkunya no nti no wo bantema nti na metini kam na me ne ko baabi ena trotro ni taxi phone wo ya no abekroso no na wase unim de nti amaye din ni se me twɛn no wo de abom wo de boka ni mu pɛ na ye de car ni nyina akosi police station da bia me sɔre a na mafa car na me kɔ madwuma na wo a eno na wo ye didie no se car ni si ho ni ye twe ho man so na de obedie no na abɔ ana papa yi nti se ono o drive no na se o drive na ka chen so obi akɔ ana se gina na ohwe wo de fa bom wo so di bom a wo na wano aduane aye dey abɔ ono de ye wo de car ni kosi wa anopa bia obefa car na oye dey wo kɔ na adwuma nti enipa se wo ya ade bia la dwene ho hwɛ Tofi na wo ka asem bi se enkrofo a omudi wo bi ho ahinti na wagya ne ma onhwɛ wo mo na enkwala ne nenam obi wo ho a wo yi sika ni e wo hunu se papa nko kura sika but ukɔhwɛ ne ma sitene mu a wo werɛ bɛ ho ade ya ne yira ye ne bibi nti wagya enkwala ne life am ɛna wo bɔ mpa ye ma wo se ne nkom a wahyɛ no so se papa ubenya stroke ubeda ho na wo da ho enkwala ne ba ho a usu na usu ye nkura usu ne sei presenka
onkai oh senka usuma ma atiefo ehu sesu no kwa eno ano no sa onkai bi me su ateko nti yenko hai ma me fo no musu wa yiase ni bimla na yenko mo mesu nkyerɛ wo nti onse wo su na wo hwɛ nanim misremu mbodi ha ma ye bia mo fa nkyɛ me nsusu se beba ne sa enso papa onya manaba aba na waye mra wie ne ye do ye hwe nya yie na afi na ohun se wo ba papa akwala no okwa wontwa nani ma o dabi no twa ba kura kwa ontwa nani ma oba obebra wo tawo mensu because wabra bo no na di ukọ wie tawo ebinom wo sika nkom betimi dia ye projects sometimes ye wodum nti yetimi ni nkrofo bi didi nkomo ohun se obi wakosi dan kakraka billions of cedis sika na odi kosi dan nyina ye loan no odi akosi dan no busa ho se osusu hu kire wo bi se masa makoji loan me di kosi dan anko bepre ka obi a ompre ubehu ne nadwuma agu brebi e ka kire me se one ne yire ye na fo anu si ma me na e no mo ye o ma adwen se on pese o musi edan nti omo si dan no na ba bia omo te ne yo omo papa fie ba ma ne papa fie no wote e na omo tukotena edan nim Tofi omo tukotena edan nim edan no so omo si ye no omo kobo obosia ne so no omo de si ye omo si dan no wie ye na adwuma na omo ye no oba na yim adwuma nim sika de akosi da woni kurum na adwuma na gu ebegu ama ne ma nkola 5 omo ye mobomoba enkrofo ne twa omo fees ma wo nti nipa wo ho na wo plan bibia dwene ho kwa akiri adwene ochena so susu ho untimi wa nkasa wo dwene ho ne nsiso a Tofi hwe unya obi adwene de kan adwene ho a eboa mo abra bokoye medase nti yesrete yefo se nyese bia yenim che wo mo but kakra nyame de adom ye ne se uye bibia dwene ho sa wo hwe na buru adwene ho nti ase so susu ho kire obi a wo nim de yese no na beboa medase kwame asare na ote ne nka nemom se uti anye ye na akonya obi ti se Amon eko susu kire Jonadab ya na adwena Satan ade obeka kire onu bewie no na de odam komra papa dwene ho ansa program we media mechanic say first service am Christopher mo what's the first service yeah Sanjamani Kumasimani Ghana me nyina okay because sorry na ya abrabo ho nkomo na yedi of course nyamsom no so ano ne abrabo tinye okotena so dem akobie bible nko ana kire se wosum nyame ano na Christopher bebre hunu ya ombesom asore dan ya so ombebregu ye na ha nyamsom kese pa dwene ho ansa na waye na de mekasa enda bia na me nto ato a wonum to me na de mekasa Abrante bi na ne nanfofo ne di nkomo no mo sene se widi ya yanumi enfa so die bebre na woso wo ya Abrante na se wonum wida eboa wo man ho ye den omo kanfo ade ne kire no wa anwene ho first day wadi ade ni bi kana no asama wo kan ye na obi atwere da wo say I just want to wish you guys Merry Christmas. As we are living 2019 to 2014, we shall all see 2008 in Jesus' name. I don't know what to Hello, but you read the bill. Aha, akwaro first day onu wi ni bi no. First day wadi wi ni bi kan na no. Waja bia fo mu tie ni ye fa. Asama wa kan ye na me Shadrach mete America no. Aha. I just want to wish you guys Merry Christmas. As we are living 2019 to 2014. Na minim da say we free 2019. Now go 2014. Oh yeah, no see we shall all see 2008 in Jesus' name. Yes. And I'm over ko tu ye no. O free na num akonachi. Ase aba na num. Enti ye mu de ye nyina daddy ye nje say Abrante na abra bo na ye kona num ana ye ba na chi. Mi free atwema ko free dua. Na Abrante bi wo ho noble guy bi ni won fetentene gramo. Enamfofo de no a da wade week kan na no pe. Ene wabɔ no ho nyina dagya wabɔ dam complete ene na matwema ko free dua bonte. Ko free dua ni bi etie mi onimasem wa me ken. Emebusem ti dunso nchichemu du nan no ka asem bi ikotu wi na mema dane ne kakra wo se ntokwa mfitin ase te se nsuo anu tue enti oham anu nya nya den no jai me dane na ka se bone atenka akono ete se
ojatana enti dia wo dwene ho a wo pese wo ye no dwene ho yie enipa bebre ehuna mane se de na wo kana no pe wo adnamu bi a wo tu a wa nwene ho na banyimfo se ebisa onipa din ye misa ne sika enti obi wo sika wo wa ho fe obi bia nanso ni din asen o see your beauty is a waste ebra usuban eye ugly ti se wo ho fe se dien na usuban nye fa so bi ani uso meja akwasi amoako ye mfato ma me kan da bia o TV ni radio say my father is my mentor wo ye mi role model wo ye mi bibia me bibia wo wi ase adentia Tofi ebeye din pa se me papa akwasi amoako betena kuru bi so na obenya ne ho asembone aka meja akwasi amoako ni sika nenso asemba nese obi aka na anye yase ene ye mfa nko agya amoako ho ni nyina ne se papa ye ade a odwene ho yie makanim oto ni nwumbi na oka asem bi wo ma ya abrofo kasa wo say it is better for a man to die without than to live without conscience. Onipa bia akoye biribi a wahunim kasa kirewo ade na akoye no wote animienu enkofo ni bia ya ade na koduru ba bi say o mahunim nyina wu ene wahunim su wudi a na wawu na say wasase a nam su no asamato daddy on say ehu pa say woni wo yire na wo ka say na metia na me hodi woni wo yire da bedroom na wo house girl wotimi anya akono a mana koduru say woni wo yire da ho no o sore ni abaya na koda ne we epaja wo be yedai me nim se de misinkan jimi ana say yade ana say dam say de etie bia ye be chew asema wo kan adwumtuni a wo ye gospel musician pa wa ye bi ama ne na brabo aba fom pa uni no meni no na brabo aba fom pa sa ne me ya ntimi pa chew wakono no a akanya ne ho no dwene se ade ne besi wa chire nipa o chew dwene ho yie na enipa obia wa tenka obia wa akono but eduru baby a control wakono no kakra okay na simamu miensa mokura na mokeka ebidie ye 2 minutes ebi kura ye 1 minute ne wa wie de wo ye nyina sa minute kakra bi mu anigye no e de ohaw ne abenedie ebebrew me papa Tofiakwa anope me ne ye adwene ne aka se de wo pese wo ye no dwene ho yi men kasa nche me ba mo akomeda sipi me da se daddy awusiafo enche me bia homa no mahu se ye bre no aka simano aduno na nondu abo me wo owura bi e wo ha me pese me ne twetwe nkomo afede hyase ko wafidie no ho ye be o course no o be frɛ me ama ne wo nso wa be kyerɛ wadwene ma me ni owura yi eni nkomo ye mfa sira kese ema obibini black man ono na edi nsu efren Z natural mineral water abadwaso eye nsu papa eye krochin e ba cho baabi a ewo no wo de wani kire breman a ye wo Brukutu junction ho na regi sama ewo mu ni say wo ba ho a nsuo no eye kama nsuo de eye nkwan it is a open nsuo anoma eye new Z natural mineral water ena esese wokọ ekopebi enom na eboa osronko ekwan so okay orabi ewo manim ha bema memo akọ aba yeja papa matali de ka kire da amman bi show o kwa bema obi na me fan ko tena TV so me pa che bema obi silent night mo de na fedodo ena sade mo ha city no ene mo atade no ko white yeah that's it fantastic me ba cho se obi pese oba ha kire ya ha yi sade be ya obi wo baabi no pese oba ha kire me yi because aha de ene wo pa sorry a fa wo yire ne wo mabra ha wo de fa wo dofo bi bra ha keke be hwa de wo ha nako so obi pese oba ha he no mfa obi pese onya akwanya na otimi eba ha aha enye nsusu de aha nya baabi a oba obeyira ihian se minim se ufri eye macro
ena eba silence nighter ofroka osu besi o sofulai usi sofulai nya si sofulai obon se ye pai eye ebu akwa IPT nti obesi wo IPT traffic light no ase okay ana se utiriye yi a betimanya ka ebesi na twem a ye pai po krom ene nade nti enum na ofroka na obeka se obesi eye IPT ana se trade container okay police station no a junction no so pe nti udu police station ho no a otla police station no a next junction be left yes fan so free chrome na eba police station ho no e wo right and na momo junction no e wo left the ebetimi dia kire say high tension nke no na kama ebe kana high tension pa po ba ko kese bi si esi enim ha good yen hwe say obi pese e bia pese obeye wedding obi pese obeye engagement bi e wo ha acho akwanya wo ho manana akwanya kese pa e wo ho ma no okay provide say obedi kan afre na waba bebuku okay on say ene no opese oye bibia no a o se odi kan de ebre no eto ho e bia na obi soso ede wo ho nti odi kan ba na obebuku ebebuku a ye opese o use facility no se de be ya obetimi ayusu no ayusu ni yie nti no ni ama wakwanya kama pa ni etimi soso etimi asomo ni asomo yie okay nti no se odi kan be ye book up ene obi bia to ho a eno no ena obetimi anya akwanya na the program crowd opese obeye ne ha no okay watimi aba be me ba ha ma hu se live band wo machi ha mo bo live band wa ha na ye bo live band Saturday Sunday bia sa Saturday Sunday bia menim say enche ye be fa mo live band on live on Sompa TV and Sompa FM okay ma hu say manimu tintin so ba bia ye didie no ade bi wo ho eye den oh ensheda nye ade huhu bi ana se on se ye wo ade bi se ye pese aha no atmosphere na e wo ha no ura ha utimi feel te say de wan kasa I said natural okay enti na wo hwe ha se na bibia wo ha bia ye natural okay enti ya sheda aye eyi kama ho a obon se ura ho a obon se menka ne tititwi mu se de be ya obi anyi obi ane so kesene obon se ensuo no efri mu na esane na chese emframa no so a ebo wodan ne mu no na se ebo ma wonya on te se ekon no ewo ho de ba utimi betena ho no ma ye nso ekon a wan kasa be feel te se de asa wote epoa no bisa no ha ye nhwe mu rooms wa ha ma hu se se niam agu akwan mu a manya ne ntie se Nyankopon ya adoma e bia this month ending me de manya kwan ahwe rooms no na hu se European standard abusiafo wenku ade ye nso beba beda ha bi because enokra de ye ba ko ba bi ho wura na hu se wo ho atɔ papa frama wo ho me uba nso a ubenya aduane papa di ena omo serve wo ha no nso no hu se sebi dressing no eye neat eto da nso na abusiafo ye nka nokre eto da mo ma hypocrisy ne doso ewiase ade efe na efe ma obo ha no ho ofe sa enokra ye ba ko wentimi sofo so obetumi a wontumi asopanyi kura wa ha asopanyi sa ma no ho ofe asopanyi yima no wo special nti aye ma ene e wonyini won hwe ne man ye she dan kasa select wo hwe o ma otin so ma form no kan say bo modern say wo de wani e be kira ha menim say this month ending and a rooms no on be chase ya afedie ti from sesa na hye ne tie sanity papa sanity but mo bia de awie ba na ye pese edi kan ebie hase ground hase no ma manfo etimi ba be fili be didi no bi pese ye program bia no etimi ba na weekends dra on say ofri abu akwa sa tusunyan ofri abu akwa twam besne ko ba bia ni ho e bo live band so de osem ebo a obetimi anante ahwe nti ase adwene amanfo ho adwene kumasefo ho say dede no bekwa kwotena ba bia bebobɔ nwom saa na wasoma yo dede wankasa betena ba bia twetwe ho tini ese silence night anadwumu asem no tena se na ne mpanyimfo tena se on se nka ne tete ne ese kwotena nkwankwan anu ase afa adwen betena dua ase na mframa papa mfa ho na ati me ba cho se obi pese o frame na obuki bibi ana o pese oni mu di nkomo a
obetumi ama me numbers bi a obetumi afrɛ na ebia inquiries bi wɔ hɔ bɛyɛ komo bi wɔ hɔ a woni mu bedi numbers bi wɔ hɔ saa numbers ɛwɔ hɔ nom ba choma mentio opese obaha na opese ofrɛ se empo aduane na opese owoda ede to hɔ ana se bibia opese oya obetimi afrɛ ye na homen ahoma no ofrɛ ya na yafanya ahoma obɛfrɛ ama na che na yatwen a na obi mpeke enti opese obuku bibia no a obɛfrɛ ye no obɛfrɛ ye number 0540 94 29 16 0540 94 29 16 okay Mira meda wasipi Tofina nka me de ade bi twa mu ansa fa twa mu na afede asem ne se on se ekurom ha eduru Sunday a ana se ba bia ne ho abekɔ na restaurant ana se ba bia obenya rere enkwan okay kwasi adade okay bra be so bi hwe okay rere papa okay ena ye nso ye banku ne ya ade na ayeye no ye mfa rubber ene kyekere ye di ahaban tete ho ahaban na tese mo pese tise onza entam kasa environment na nkasa tise edin sa entina anya me wonwa se because enhwehwemu kire se yankasa mo ka banku ofi a mo de rubber santetare ho no cancer na mo de yale ade ma enti adwene system ne ho ene ya adwen se o se ye de tete ho aban ema niema no on enti ye niema e wa ha bia no fufuo su ye nkwo ne machine mo mfa ma ha dabi ye wo fufuo no nyina e wa ha tim ene ye wo enti mesro edu weekends bia bomoden ase odi wani e be kire silence night aha what you say enti meso omunyi banku ni bi mra banku sa kais kwa ye adwuma ne nyina so ho be ba jo mo fa camera no nto me fanto so mame din ba jo banku no eni banku no ya ne sa no me ba silent night for banku no we mu na wo oh camera na peke so me camera ya peke yima de ato so abusiafo mo na mo hwa de na me sane no on se ba bia wo ko bia banku no wo se banku no ye de asan hye rubber mu eti wo se ade na wo ko die no san afa ya de sa hwa abusiafo hwa me ba mu hwa de hwa wo de hwa de no mo hwa de ni hwa sa de ade ne te so ho eti wo se banku no ne kala no asesa no ahahan no wom sa ti se de yesusu no wokɔ akurase a yebu ahaban sa ahaban no a yebuo no eno na ye de esansuo no enom wo sansuo na wo de anum ni nyina no me ba cho na esan so esawo ya de sa na mo banku no etie angromo wo ho sa enya asam ketwa eniema wo fie ha no oba wo didi atum sampa efie ma aduane na wo tie aha nye tv so a ohu ayo de mama chichire made o de mama chichire made aha ana me ankasa so me hye da nkokoro me nsa me de nsa so de ya busan fo mo hu omo banku no sere sitie kese na yenhwe etoda na ukoba bia kodidi abun se spices bebre wo bewie no na asan de yade abrew mahunu we no mon kwan sam ne nasefo no minim sa aben kwan katekwan reren kwan abekate kontonum eno no spices wo mu ana pa cha said ye wahu we a we no yese ye ma no aye local natural no sa pepepe ene no ya ne esi ya ye no efie nkwan okay ye pese obi a watu kwan frama no ne a oba ha beduru Ghana ha ono wadidi bi wo ho no mo spices na fa nanum na afono no oba oso onya natural taste no bia ankasa oma nanum ankasa etoso what you say tie bibia o de e afa ho no nkotwa nkwan no bonsem mako bi gugugugu en chale enya asem ketwa masini ameda wase ye be fa course e wa abotin ma me hwe numbers ni bi numbers no hia me pa me hye wo bose optom tim keka ne ma bomu a ene na ma nka mo magina achi kakre
so Mr. me workers na mo ye adwuma no mo na say the munsi aye pen Mr. Momra why ene momra wo de wa hwe momra na momra so nanti ye nya asem ketua edida na kwam e ma no te so me ka kire wo Mr. munya director momra ha te mo ba no mabɔ mu ase de be ya camera no be betimi apeke mo momra mbimra ha be ma no so emra bi ene nya asem ketua abusiafo and ha ne be program no live free silent night na aha no apart from say guest house no ho no ya sign so e wo event center o per se wo ye wayefo bi wo ye wo party bi wo di wo birthday aha na wo se wo ba bra enko ba bi na obi obeba ha bia ba obeka kire wo say yes wo de na baba bi pa sa say ye kamfo de ama santeman say aha ele sese wo ba Sompa ye no omo ewo twaka ye no omo won say omo kura ma aduane di Mary ma hu say na so aye hyehyehyehyehye wono aso na anaja o kitchen ho a opofo ye nkakra kra me no ka say no ma hu say agya bi ene ne yire ene ne ma aba environment no uba hu say utimi de kira wo ma bibi say si ye boy ebra yi a edi ntro mu say na be ye o na upia ha yes edi ntro mu ha ye kono niema se ya na obehu nya bibi fufuro bia sa ye wano ne enso kama e wa ha aha eti abusuafo enukurani me dem ani age wa ha mani age wa ha mfa de ba ku ntwam na ato aso na wuya na ba no enye Ghana de nko a okay abrofo de no so once no e wa ha pa enya asem keto o pe foreign beer pa wa watena say bibia wo pa ya no ne a e wo foreign bia no e bi wa ha tea papa so e wo foreign bia se green tea ne ade nyina no e bi wa ha breakfast no enya asem keto okay so mo breakfast wa ha and sana bi a lunch papa bi okay enya asem keto okay me de na mi wi am fufu no meka bi ahwe fufu ndi am po mu mpe o Mary wono onim de me pe ono onim sa me nhya da mpe mako so Mary nim sa me mpe mako ti wa hye da ye me de special akuya edin ade okay ma Mary di amba manimu ama fe de me frɛ kwa ode akuya oba pa akuya on na wo kitchen ho no kitchen ho no anya asem ketoa aduane papa me wo se obi e frɛ na akuya bia no onnim hwe ye nya ne nsa no sa enti se akuya ena ye aduane wo ha de a sa mema no momra na mo pa aduane papa ni kama number ni bi mpa che wo number opese obaha obetimi afre no 0540 94 29 16 16 sisu bi mama 0540 94 29 16 okay eti mam wa ha me ba che mo wevu o mo wevu ma no mo wevu amanfo no mo nse o mo ba ha mo ana mo be somo o mo yeda mo that's a who say bibia da na kwan mu ndi uba abusiafo enye environment no nko wani beji ankasa na omanim so ete na de ameka che o no say braha na be paduane papa di braha be paduane papa di ura environment na obehu say yes bibia ye neat eti abusiafo madam ase Yakopon hira mo nkoto amadwuma so we dey me de ma no nsemasi ene ye me ma me birthday okay enti ene ma me we hye me ma ene tau so ene me ankasa ma de nyina me ma me se wa aboadu alaba okay eno ba tampa nyame o nhira o course no ye betimi afa kakra e ba cha number na 0551931931 0548931931 na yenkodi nkomo kakra enso ewo ho okay 0551931931 0548931931 sima kakra aka wo yanim no yeko enkodi nkomo me ba cha me mo akwa ba de ba Sompa TV ne Sompa FM so hello now what saying okay, ma wone so kakra na minti o.
Okay. David, say never call the any intimate for course on to us. Okay. Yanko Beam say you read to me. Me watch 0551931931 0548931931. Over to me afre aba so ene tofin koma yedi no. Kwamra mo akon emebe me ha. David kwamra yemfa call bia bia mo fa nche kwamra be fa gitai no to nine so. Na ebra ye wi no me ba Shadrack enso ento no boase na me ba cho se o pese woni edi nkomo a 0266 30 37 33 0266 30 37 33 0244 80 96 41 0244 80 96 41 Shannon so se sa numbers ya ye de ama wi no se o pese e bia na minim nyankopon ya adom a ochina ye be hia no nan kopim se no nsia ebebo na ansa na no Sharon so be share oman han ya wadubu ache e food for thought no num kopim se no nsia bebo kasebo ebeba kasebo no eba na oman hina san abetena se obetena se a na odi dwumadi a wato ne din ade ache bia nso e de abrel kopim se sports for no nso full time no obeba be som omsomu a na kwa kopim se premu beto na premu to a ye de kasebo ebebrewo kasebo na chi no Rocky Junior ebetena se na wato no boase na wahu dwom kopim no me ensa na sports for na beso omsomu a na Tofiakwa meso ma beso mu free no 9 kopim se no nsia ebebo eno nso afiri ho a na anwumre no no nsia kasebo no ba kosi no nso a na asem peni pa forisi wodi na badwafo ene omono asamwane na busuafo nso abetena se kopim se nondu ebebo minko ajakwani ene eye wawoda in fact Anso ana adwoa nso onso the main man Aki or the head of MCR Samwate Miza 5G ena Mizo so fruit drink. I am as a normal drink beer. Yeta bobo ho dawuro. Yeah. Ewo you so me pese me yimu intasem kakra di. Okay. E de kire mo. On say Tofi. Nutrition no. Nyankopon ebo ye ba asase so no. Ye nipadua no o de ama ye say ye maintain no. Ye ni nuane bi. Okay. Na e ma nipadua no nya hoden ko si se wo be wie wa brabo na wako. Enti ya chemu miensa okọ nutrition side wa ya chemu miensa ye wo growth food. Aduane a wudi a ema wunyini. Okay. Eno na ye tade man kwala ne pa ema omunyini ekọ omanim. Ekodu mfie bi a ase wonsa nkosoro bio na ni nipadua ne ehhye kama eno ne ye friend say protein foods na aduaba ye friend say enam ene chese milk nom ne kosua nom ne eno ne ye growth food say oma onipadua bia hia bi ena de etosum ye no ye go food. Okay. Go. Eno na ma utimi nya ahoden ya de ko.
na sa gold food na ya energy giving food no eno na on say ya na ni die ya ni ha yeah ena omo abrofo na aye no abo no boa abefo kwan so ne yadi ni nyina gu sa konkonum ya sa G 5G no ya Miza 5G drink no enti eno no ya fruits and vegetables eno no sa guava ene de akeka ka ho no gwara na no sa ne ginseng no just ema wa hoden ema utimi move ema wa hoden ma utimi ya de ekoba nto your friends say go food de ha enti eno ya energy giving foods ene ya wa protective food enuane ebo ye ho ban ema enyarewa just boost immune system ema nyare just sa niema miensa nyina nipa bi ahia bi e wo na setrem mu na busy schedule ninti no ya na yentimi afi na akọ sensene bofre afi na akọ miemi amango ahohoro ho ne ade enti esansa wontimi nkasa wo mpemu bia na na mpese nipa bia na ye kama enti sa wo nipa bia na be ye kama glow food no glow eno na ma wo nipa bia na ye hyen timi e bright ye protective food no enti ni nyina na ya bo no boa ena yakofa 5G Miza drink e di abrewo ena mizo no nso so maize fruit wom apple wom bibia eye fruits a eye dai e bo nipadua no ho ban bi ewom enti ya na nya advert hunu bia na yeye wo de wa bomodi ko pe nipadua na nkasa se nipadua na esipi na esita enti mizo 5 mizo drink na ye kan wasam ne 5G na ye kan mfa ni agro wo de nya bigu fie anasa bribia hwese bi wo fridge mu wo da wo free adwuma ba a wontimi ni fruits won sensene bofra ne ade a no wadi kan anom mizo fruit ni nyina aye dai ewom ena sa no pa wo beko na se wo pese onya ahoden wo ya driver ni just bibia wo hia alertness wo hia ahoden a wo de beye no eno nso ma remfi se 5G no nso so wo benum bi na aboa ma onipadua no ahyehya kama na ama sade obo ade eye nipadua na o se yedi nya ahoden no wadidi anya sa ahoden ni meda ma Mary ase abusiafo me hye obo se ye pon free a live band etwa so ha ti se wo akirichiri benche na otime nkan after church ba bia wo bia no fa wani akira ha medical ka kiro se ye wo album bia me amene me ba Shadrack na aye enam kwan mu a eba se hyase hwe Sompa TV obete ho nsem bebre na minim so Fakye show so any other programs no so eti ene Shadi wa haidie kwamra aha me yiri say se say de bibia da na kwan mu bibia da na kwan mu se de ya no ama ben afede e wo say epia bonten wo say epia bonten ache do ena oba so che dwaye na osiesie baby ya ti abusiafo we aye me sure say eso dwom ba ko na obetu o se dimpa aha dimpa cha o sene ahonya o se den dimpa wow good name is better than riches wow dimpa ye chen ahonya okay eti abusiafo say Shadi anusi na wanti enka me da crew ni nyina ase me da wonso ase see you a wona oda silent night ano woni wabusua o ma wo yire abusuafo ne adwumayefo wekese ni nyina yada mo ase ye ne mo aka bom na ye wo akwantu a ye betu eti misra wo bomodin sa wodi wani be kira me papa preko pe no because poku wo fie ha di poku wo fie ha de me nsumi di poku ana kire se mi fie enso ene ha ti abusuafo so no nsa me nkyerɛ ba bi bɔne da wo de ne wo ba bra be so aduane no hwɛ na wa wo be ka se tofe e kan kɔma is it ha na ebe wu ada o ani wo se wura ha no ani age keke e benya ba de mo be kan bi o mo keka edi kɔma ma mi nti o dimpa be ba cho dwum wei tie ni yie pa kwamna wode ebe piki nti wode okay all right anyum ne si na wante enka Tofiakwa makra we behia ochena anopa
ewo show no so bra adwumre nso be hia me ewo dwumade a wato ne din na menim so me da sipi nyankopon hira wo ketipa ani kitibodin sepa eba no honam a obia nko ensemoniti na ya chiche din se wo ye bribi adwini hu ye eni wakumachi nkoye ne a ope ebese wudin oputo na omama ye kan ye onipadin ye bisa nipadin onenya ni sika ne ahonya di ye agya no di ya dimpa ya sena onyo Tofiakwa anopai mi sidimpa yo asena hunya edimpa yo asena hunya animonyam so yasini sika ne dwete animonyam so yasini sika ne dwete ye bribi adwini ho efisa ye kwa ye bei amanfo kinkan ye okan ye senwoma enti bribi biara wo ye no ye badwemba ansa na wa ye na brabo yimu ne dimba yo mesi obidia bokwampa amane mane ebra woni ate asefo asasi su obi sudia say ne makwanya ebra won kante asefo o de wudua ni nei be fifi wachina o ebe fifi papa na say boni inti story wi a yapon okramani ne yonko agina mo ne kwa yiye biase omukodura yiye nase no na agina mo akwa kowi anamo awe achina maneni euputo Ferenti went to me antina ye na si osan echi boko befie okram fri na ye na si befie agina mo abehia ne kwanso we no bisa na yonko kana man say ye kewo o banani pebo midiana okram man sidia wijane hono ana me banani panyinebo sese wudina gina mo no de akata enipanyina frɛ wo kromfo anope watidi yakɔ anope watidi yasiwo obadwin mabefemu asema ye adwuma tibon kosum fanye bribia dwinidi ya wo pesa wo yare wo nanamo bi ya utuni neno a Dr. Foster say dwini hu yie no china na nebone ama efri sedimpa yo asina hunya facha bedwafo edimpa yasina hunya ani monyam yasini sikane dwete ani monyam yasini sikane dwete ye bribi adwini wo